Yeremia ti aduasa nan. Asema efri Awurade ho ba Yeremia nkyɛn bra Babelhene Nebukadreza ne dɔm nyinaa ne asase a ɛwɔ ne tumi aseɛ no so ahenni nyinaa ne aman no nyinaa abarebe ne Yerusalem ne ne nkuro nyinaa akono sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie kɔna ani Yuda hene Sedekia nkɔkasa na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie hwɛ midi kuro yi merehyɛ Babelhene nsa na ɔde ogya ahye na wara nso woremfiri ne nsa mfi na kyerɛ na wɔbɛkye wo de wo ahyɛ ne nsa na wo de w'ani behunu Babelhene ani na nano ne wo akasa na wakɔ Babel nanso tie Awurade asɛm Yuda hene Sedekia Awurade ka no wo ho nie worengu afena no asomdue mu na wobɛwuo na sɛdeɛ wɔhyehye adeɛ ma wagyanom akane ahemfo a wodi w'anim no saa ara na ɔbɛhye ama wo na watue wo susu sɛ aw owura na asɛm yi me na maka Awurade asɛm yi ɛna odiyifo Yeremia ka nsɛm nyinaa kyerɛ Yuda hene Sedekia Yerusalem nso na Babelhene dɔm ne Yerusalem ne Yuda nkuro a aka ɛne Lakis ne Asika no nyinaa reko na ɛnonom ne nkuro a ɛyɛ den aka Yuda nkuro mu asɛm a edi so yi firi Awurade nkyɛn ba Yeremia nkyɛn no na ɔhene Sedekia ne ɔman a ɛwɔ Yerusalem no nyinaa apam sɛ wɔmpae ahofadie ma wɔn sɛ wɔma obiara akoa ne obiara afena a wɔyɛ Hebrifoɔ mfa wɔn ho ni na obiara ɛni ne nua a ɔyɛ Yudani nya na mapɔma no ne ɔman a wɔkɔɔ apam no mu sɛ wɔn mu biara bɛma nakoa ne nafena afa wɔn ho adie na obiara ɛni wɔn nya bio no nyinaa tie na wogyeegyaa wɔn na ɛno akyi no wɔsanee na wɔmaa wɔn koa ne wɔn mfena a wogyaa wɔn ma wɔfa wɔn ho diiɛ no sane bae na wɔhyɛɛ wɔn so sɛ wɔnyɛ nkoa ne mfena ɛna Awurade asɛm firi Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie me ne mo agyanom pam da a meyi wɔn firi Misrim asase so nkoafie mu no sɛ mfie nso awieyɛ no mu biara nyae ne nua Hebrini a watɔn no ama wo no na sɛ wɔsom mfie nsia a gyae no ma no mfiri wɔn nkyɛn fa ne ho nkodi na mo agyanom antie me na wɔammerɛ wɔn aso ase na mo deɛ nansɛn mo dane na mo yɛ deɛ ɛten wɔ m'ani so sɛ mo pae ahofadi a obiara bɛma ne yɔnko kwan na mo pam m'anim efi a wɔde me din ato no mu na mo asane akogu me din ho fi na mo nyinaa mema mo nkoa ne mo mfena a mugyaa wɔn kwan ma wɔfaa wɔn ho kodii sɛ wɔn krapɛ no sane bae na mo hyɛ wɔn so sɛ wɔnyɛ mo nkoa ne mfena sɛ nti sɛ Awurade sie nie mo deɛ muntie me sɛ mo bɛpae ahofadi a obiara bɛma ne nua ne ne yɔnko kwan hwɛ me nso merepae ahofadi ama mo Awurade asɛm nie mede mo mama afena ne owuyade ne ɛkɔm na mama asase so ahenni nyinaa adwan mo ho na mmarima a wato mapam na wama apam a wɔpam m'anim no nsɛm no antim no mɛyɛ wɔn sɛ nantwie ba a wɔpae mu mmienu na wɔfaa nafaafa no ntɛm no Yuda mapɔma ne Yerusalem mapɔma mpiafoɔ ne asɔfoɔ no ne asase no so nkurɔfo a wɔfaa nantwie ba no afaafa no ntɛm no nyinaa na mede wɔn bɛhyɛ wɔn atamfo nsa ne wɔn a wɔrehwehwɛ wɔn aku wɔn no nsa na wɔn afunu ayeyɛ aduane ama ewiem nnomaa ne asase so mmoa na Yuda hene Sedekia ne mapɔma no mede wɔn bɛhyɛ wɔn atamfo nsa ne wɔn a wɔrehwehwɛ wɔn aku wɔn no nsa ne Babelhene dɔm a wafiri mo ho kuro yi no nsa hwɛ merehyɛ Awurade asɛm nie na mama wasane aba kuro yi ho abɛne no ako na wagye na wɔde ogya ahye na mama Yuda nkuro adane amanfo a obi nti mu